agro no ho no da social media sa adai sofo edi kan mechi ahwefo mo hwe omo nye oso eni adofo nyina okay adofo ndo mitima joso na said ya wo kan enye me na me man na sa akwankyere no na yeden na waye sei na oye sei no so no hu ni sei we no meka na maka ni sei I say papa want to obey ye what the tin ye kura no a enam de wakoye ntini e beka za na oye ntimi ni hwe ka fa ho ba de ba ko mu se wo nkola no mu yedu a wo ye da wo benya de onye wu nti wo hwa o mana o mo aso dem no kwa pimpolo onye se wo ni se ansa na ye beka so bi nya no this why ye bibi ansa nti so bi na su bi edi a wo ntimi nka se nipa we onye okay nti said ye wo hwe entwa yi nti no onye ana wakan enyem na maka wakan me ade ba ko me dabi nya no wakan mbese wo afi wonum na wakan fi se wo ye wankasa wo ba wo ye ade ne senya me no se do ye enye kan sa enkasa na maka no kan sa ma miti enkasa na maka enye ne se do ye ni enye entwa yi ensem fata se nipa obema obakra hu adagya so okay ensem fata matiasi enti so atimi aye saade a na cheze wanya ade okay sit mercy akwasi eye mi ankasa me ba enei ono so bema na anka odi ni birthday junior di ni birthday nko awro ho kren na nka wodo ho tantantan edi jenanim em no ohwe ade a eye wankasa oyonko akwapimpolo aye no hu ni sei akwasi me dance get no me hu ni say say na shiw bi ba na adwin because as a wo pre dodo as a social media no akwapimpolo pese ye mfamma no no ni din akwapimpolo na anya babonti na enya enough man no okay aso person de wonya bibia me nka se chese no de social media onom no na chese bibia wetibi ye e di enti na oba de akwasi wo bedi ni birthday wo bo naked ama aba na gina wani akra na kredu baby akra no muna kora no hu san mame aba no hwede akra na tiko kra tweko akiri kora na muna so wo hu de ni kwa so wo hu okay akwala oba ni kwa akra so no obadwale kra bom o akra ne kwa so san anya oba wo ye bema na wo ni nyina adwale bom ade bia akwala no ana wo adwale awie na wo hu gina oba nanim na wo sra na wo yese ya akwala ni hu adwen pobi wonya adwen pobi woni tirim to wonyi nyina no wonyi nyina no wo hu so obi kra da ana ne makrofo repu no ma be ma timi repu obi ni nua ba kra no ne da enti ma me se wo ba ni nyi no ono obeda so wo hu awie dada ti wo ba so obe repu a ka me hu ne se nya de bone because de akuapi ma ayen na sa akola ne no da ho no ma de oye che se one ne ba ne da okro fefe na no enkola no wo mu sakra no be ma sole gina so and etu ba gina be ma so sole sole a unna wo ye den ede na metimi ya dam ka me twane tam se kan fi okodo kan ko pe be tina na waye beche say ye wo de kwai akola keto ade kwai se bia na bia onu se bia wo yes because na wo sha na metane ni dwale bom enti akire ne na mama me ka kire me say enye se one ne be dwale abom because na me tu kwan say ya na fe o yale ana mu busa me say me ne akola ni dwale bom ana na me say ai na me say anu ntia ti na uja ne hokọ ya na o yale no me gya ye na kwasi nu ano no eti house oba obedi ne birthday we ya gift e so de makola se opese akwa ne efili wo hu akọ no afa ko ma boy efili nufo no dabi wo hu ya akọ no afa ko kire wo boy ana uku na enya wo ba akola 7 years na bebo naked wo bo naked ne so kire no wo ade na ya wo ade wo ntwa no dem ho na wo de beto abonti ye hwe bi na ede na sofo so say eye na yino no na kola no sofo do gasi na kola no na enya menwanwa adan oh ne sofo gasa odifo gasa na kola na akuapimpo no a enya menwanwa ana mpanifo bu bebi say kire onyonko na me kire osuban ana kwasi wi asem so obi atwe asra na akwa awa atwe bia ye so morawu eti na sofo de wo ye wa asole ho no akuapimu hu na de bone sofo tu ne fo a dam na wo gi enwin ti wo hu ni se ono so yi ne ho ba bonte a enti amla eti sofo kola na me ma esi anya me nwanwa bebre sa
because of you ntuni kwala ne fo oh Messi okay o de ho de meka se sebe Messi Dabi na kwasi so fo atu wa kwala fo beka ten say ko you wa simi bla Dabi na ene twam na no kra oni me da me come asem na ma ba besi so Messi so for to onyi mu asem ye mfa ne se honam ani eti ebia ne se ono so ro ne ho adi baby ama ne bai wa hu ne se ye normal Dabi o free se ye wo o ye me wa ma mi bia na papa bi o ayesa de no eni wo eni wanti osofo me su me nan ntina da na me putu se da na me yasa ma meto se me not ya me su na ka me pa putu se won so from Genesis to Revelation yesu ba ya wo ya kwankire tintasuo de sankrofo ayi no oyi nwi e de sa ayale eno na wo kan ne na obi aye bia ye beka jwe se eye achiwade eti na akuapem so beka se ene no no so da ne ne mani eno de obi ansi ne kwan so anya so wagu mani mu ase se no Messi assemben efuto be na de be makuapem polo akwasi akuapem polo to atrape to tutu ni fo enye yie wei atrape to tutu ni fo enye sofo akuapem polo efuto be na de be ma no okoye eye wa kasa wa sole be ni amaka kire ne se ewia si mu no ade bi a wo ye bia na ye ntobo ase okay ene mfiti preko pe enya ade a wankasa ope ma awradi ni kan okay enti ade bi a wo be ya awradi ni mu no menye je akuapem polo ade o ye na awradi nim timane nye enso awradi ani okay thank you very much akuapem polo anenei osofo eti ha o kirem se ade a wo ye no ni kwanya kopo anim ni entwaye na saade na o ye no e wo se otimi gyae menye saade ni biem da fi se ebasa egu ono nkasa no na solid ehu fin so for no so for no ya pemo butu so obeti betu na san na anase ebia obewum saa mpemfo betna se ebe hu kwan ya de no be fa so tiji se oni wo solid mpemfo trans awasi aha no me ma kwa ansa se sofo ka se mpanifo betena ase no ma hu kwan de be fa so a sofo boa because na Monday asem bi na ma me ka ho me wa ha na sofo anu ton se ono no one mpanifo tena ase ade ono be ka e final mpanifo ni ntu ne fo ya de na kwapem de one mpanifo kwa tena ase man ka se ne me ka e final na ka se me se de nyame be da na didie mpanifo ni asem ka ho ensesa no ba we de ya ade asi o enye nyame tiri mu po enti ye betena ase enti de adwene ne be ko no okay e wona ye de be ko mate me sure se mpanifo no me ka se sufre awrade okay ene asemu a ededwa a me no mienu sofo eye nkansa e wa ha odifo nkansa e wa ha na eye na kwankire ba ko a ene so no wode aba betumu a ene so e mo nwa pa ene nanumre yi mi ba bi se sofo odifo nkansa na sorry emma o mo bia edi eye muja eba o mo bia di muja eba every month busumi bia no na wieye kwese da etwato busumi no ewieye kwese da etwato o na sorry ma no obia di muja eba bibi sa adi krintia na sorry ma no oji obia muja papa adenti na wa sorry ma wa kwankire mu no oji obia muja edase ni ewo mu ni se asitene mu no woni mi se muja na e bibia na muja nso mu no yare dodoa na ewo muja okay enti ansa na ye beji muja no ni ehunu se yare bi nam wie mu ba a ebe sori etia ni eji muja na ye de akon etia saa yare no enti ye nye ne saa akwa ye bribi nti na me eji muja ekwan so na ofa osori ma no wode ji eye omo emuja no wo seda emomo ba so na wode fese panie e de tuo mo no watwe muja no ayi ma na se wo ye ne se eye wa hankasa ekwan bi ya se breed na de betwa kakra muja bi aba na de asawa som na de aba eno anu se panie o enye muja bi breed kituwe
akwankyerɛ efiri bible mu wọn sɛ akwankyerɛ na ano mɛka kyerɛ akwankyerɛ ni bible mu o yɛntwerɛ ngu bible mu na waka sɛ mekɔhwɛ bible mu ayi ɛndeɛ ba nti akwankyerɛ nyankopɔn na ɛde brɛ wo nyame na ɛde ba saa sɛ meka last week nti menkɔbi sɛ nyankopɔn nti nyankopɔn na de akwankyerɛ brɛ wo sɛ gye woasɔre ma no obia mu gya na memfa nyina ɛnyɛ apam ma wɔ mɛsa ba obi sweet mercy asɛm a odifo nkansa ɛka ɛno no akwasi nyankopɔn de wahunu amane o adɛn yɛtwa ntorɔ so hyɛ no daa ne daa wɔn na twa ntorɔ so nyankopɔn asɔfofoɔ no bebree ntorɔ de ɔmo twa bi hyɛ nyankopɔn because sɛsɔfoɔ ka sɛ akwankyerɛ no ɛni bible mu deɛ na ɔpa kyerɛ sɛ bible no ɛho hia ɛna nyame de ma ne direct deɛ na bible no ɛyɛ buuku bi kɛkɛ anaa me nso me kwahya mpɛ sɛ mbisa asɔfo na ɛyɛ buuku bi kɛkɛ anaa ɛni bible na mmom nyame de ma wo direct ɛso ka mehu yɛ nka akwankyerɛ koraa na ɛba a kɛ wɔ sɛ quotation di akyire ɛti sɛ mogya ne nyame de ma wo direct ya quotation ɛtua toɔ wɔ ka mehu yɛ ɔde akwankyerɛ ne ɛbaeɛ na sɛ moka wie a moyɛ akwankyerɛ wei a monyi quotation wei na momfa quotation wei mompayɛ ɛwɔ so na memfa me mogya amlɛ wo wosi nyame ne kaeɛ yɛkɔ bible mu so a sɛ ni bible nti woa na ade woadwene nam wɔɛnyɛ nyame ne soma wɔ ɔmotwa ntorɔ hyɛ nyankopɔn dodo sɔfo wei ntorɔ na wotwa hyɛ nyankopɔn ɛsiane sɛ wɔntumi ma mɛyi no ano saa be nanso wɔdo a bɛba ɛna waka no ansa ne nyinaa no because papa biara ɛhinta bɔne biara nso ɛhinta dabi osɔfo nukuri ni mogya a wogye no asɔre ma no no mimum deɛ mehu ni saa sɛ wodeyɛ wo ankasa wo sacrifice akwasi mpayɛ koraa wobɔ koraa no woanyi quotation anka ho a mpayɛ no koraa nyɛ adwuma ntɛm mpayɛ wobɔ wɔ sɛ wokɔtu quotation obiara ne wa waka sɛ quotation ɛnyɛ o ba wopɛ sɛ wokyerɛ sɛ akwankyerɛ no yɛnyi mfiri bible mu ba sɛ wɔ bible mu bi a na kyerɛ sɛ ɛne obiara yɛ odiifoɔ sɛ akwankyerɛ wɔ bible mu a obiara yɛ odiifoɔ nti obiara bɛtumi ayɛ no akwankyerɛ te sɛ bible sɛ obiara fa a ɔtumi kenkan na kyerɛ ne deɛ ɔnyɛ anaa enti na kyerɛ sɛ ɛho nyia sɛ odiifoɔ bi wɔ baabi bi na sɛ nnipa nso yɛa na ɛyɛ kwadwofoɔ na sɛ nka yɛnyɛ akwadworɔ na nka obiara kan bible sɛdeɛ wokan ana woyɛ so apɛdeɛ atu ho asi wɔ sɛ woma bible no mu nso atumi wa ka obiara nso yɛ odiifoɔ ampa because bible naa nso na ɛse wɔde yɛ tɛkyerɛma ɛyɛ ogya eti sɛ me tɛkyerɛma yɛ ogya na sɛ mebɔ mpa yɛtumi wɔ m'anum sɛ mɛka deɛ hia me ama nyame ayɛ ama me a ada nti na obiara nyɛ odiifoɔ ɛntumi nyɛ pɛ no nti na ɛwɔ saa ɛno nso nti na bi mu tɔ bi ka ho tie asase yi so ayɛ tie yɛnhwɛ adeɛ wɔ aban mu yɛwɔ bi a ɔmo nyinaa wie university bisa sɛ ɔmo nyinaa yɛ adwuma baako dabi obiara ne n'adwuma a wɔyɛ sɛ ɔmo wɔ police mu koraa na obi wɔ soro sini bi ɛyɛ ne di soɔ enti wontumi nka sɛ mo nyinaa mbɛyɛ pɛ da ɛɛdɛn sɛ ɔnyɛ obi obɛdi w'anim a ɔbɛdarete wo anaa ɔbɛkyerɛkyerɛ wo nneɛma bi ani so enti wosua bible koraa still wobɛnyɛ obi a ɔbɛyɛ deɛ bɛyɛ ɔbɛkyerɛ wo kwan nti na sɛ emu gya na wogye no asɔre no ɛyɛ asɔre ma no nko a na ɛde ba anaasɛ wasɔre mpanimfoɔ obi a woba asɔre bi nko a na sɛ wopɛ sɛ wonya asomdwe nya ahotɔdeɛ a ɛwɔ sɛ wɔde ba nti na kua pimpolo de ne mu gya ba sɛ yɛyɛ no ɔba bidi a ɛwɔ sɛ wɔde ba nti wɔnya asomdwe ne ahotɔ ɛhɔ no deɛ mentumi nkyerɛ ma wo ɛne na sɛ ɔntumi nkyerɛ deɛ na sɛ no ni ho adanse sɛ ɔmom de mu gya ne ɛba no ɔmu nyanya asomdwe ne ahotɔ wɔn sɛ naa no meka kyerɛ wo meka kyerɛ wo sɛ ba sɛ yɛyɛ akwankyerɛ a asoɔden nti obi deɛ koraa nyɛ yie yɛyɛ akwankyerɛ a asoɔden bi di obi deɛ nyɛ yie ade nti a hwɛ ewiase no ɛna hɔ kwa okay mmerɛ a wo memfa wei nyɛ example wo deɛ sɛ woayɛ adwuma kakra ɛtɔ da wotumi kakrati no sɛ wɔ adwuma wei a meyɛ no ɛbɛkɔ akɔwie sɛ obi a menya mfasoɔ sei ba wobɛwie adwuma na mfasoɔ no ama ɛyɛ deɛ ɛne sɛ na ɛti sɛdeɛ kyerɛ no kɔ sɛ nyɛ ne honam ne mu gya na ɛnya nti adeɛ bi wɔ hɔ nom a woanhwɛ yie a wobɛfa ne traa bɛn na ɛnyɛ traa okay nti woadwene mu no wonim sɛ bi a adeɛ wei deɛ mekɔyɛ ne simple no ɛnyɛ simple
enye simple sa enti nyo obia na betimi aye de ben asosidi ewa kwankyere mu ana ze de wo ye bia mu Messi asma so for kan no awasi so for ka se nyo obia na be ya kwankyere na wo so sidi bia na nka wo se nyan kopon ma na kwankyere no wo yi particular persons bia omu de be ye yie no kira wo se so for fa makwasi fama Messi no mo de omo nye no mo no maso omlebe na ade wa anka ne saa wo usi wo bia tini nyan kopon se chema ye nyina de be ye yie yie twa wa no wo se so for twa no so for twa no ansama mi wie mani wie wo se nyan kopon kire se nyame ankire de ya na wo se ye de ba no wo se so ma ye nyina ye nya ahoto waji obi a moja na ba ne se na Messi mimi de enye yie si ebe na no aso tintra ana ko si bia so nyame yan say sa so for kro no ana jan kansa asofo no bi no o de akwanche ne ma wa odifo nkansa sorry odifo nkansa sa akwanche we ade man me pe ha de me busa ne question o de man pacho kansa mo ne mo boy na ma mo ne mo yire no mo na asofo aba bebre akwasi wo mo akwanche a wo se nanim ye wi asa na o boy be da ne na da okay na sa akwanche so me ka kire fo se sofo bi am akwanche no ka kire o se na o boy na se ukun na wo boy firi nyame dabi so from basho wo akwankyere sanity ya sa obi ne boy da sen woni ho kwan sa no boy da wa bra onye wo ade na me kwa boss mama ka chem say ye say wi ansa na ne be ma na so for so be oba woni ne be da jiso aye wo ade ozo de no anya me nso me de no de ho ho no ti so for ntwempna dabi na onye me mpra bi so for ntwempna woni me mpra bi abonidi so for me modu anyumle so boy na den so for ntwempna Messi o so ntwempna ade wo de bodua dabi so for Messi yami nipa de ene so for ne so for nipa ibo bisa ro se dabi o si modua ana o bisa o pese wo kire se o trini ni bi ani asase so for bi wo ho enye asofofo no bi no ani asofofo no bi but ono na kasa de ka no wase so for me pese me hu se emoja enei oje no wo sorry edemi se obi a odi bemna ya akwanche bia no enipa ko no enko mai me ka se ebia onye yare fufuro bi o nipa duam emra oji moja no minshi ebida menya akwanche bia ma obi nso me ka se o akwanche we ya ye no menya nsunsu anso obi ena dan no me ka ka asem bi atisi no nkebe jese nkebe dedwa mu bi atibi nkebe dedwa ena se wo hwe nso a wo ye papa boni a wa wo man kra de okọ ai o man anka se du wa dan se ma afoforo te o se o me papa de o hwe ye me papa de o sori oboye nsa so te ase sanity nti wakwanche na ode ma o mano ede susaso pa ede brew obi an comprehend say ni ti ana ne nan nti no me kan say susaso e wo so ye papa emoja no so gi wie a o sa de o ma de mom ana we ndey o ne moja o de asawa ne kan ye de na o de sofo emoja so de asawa kan emedu wo no ne ndai ana edoso kakra ka de nyanse kakra bi akam sofo unyi ni yese wo de emoja no wo de ye wo sacrifice bi Debbie me be ya de me va nya hwe sweet person ni so for nya adwen ho no sese asofofo no bebre na o no no mo de ye sacrifice wa anye condom a o no wo gi nwi se de na no de na sofo kan ana wa anye nwi so emoja na wo gi no o mo gi ni se ye okukuo bi si da mu okwa no de nyina ko okukuo nim o mo fresh spirit ne sa na e wo de bia ne de spirit ne di mind eti se de ye ya sofo bi ti me pepa oba ase no de koma ne spirit ne de sa na sofo so gi moja na nei no se obi a me ka hwe se wonya problem nye nei na beba church members ne so ne se do okay ni babesi ni se ye se nye da obeto eye abo aso ne da na papa besi ai adan na omodi aba na sofo so wo ma bo ma be dia dance e bi dia ye bi dia anya yie no sofo hu ni se omo anya ya anya sofo kra ne hu sofo do ndu onim ne tirim se da bi e wodo a
obi abenya so sunsuanso wo church member ne de onim so okoye ya yie o nti wawie sister brother wo boa e wodo a ubenya so sunsuanso mesi say ya so for obi timeje condom obi time kwa shawo lie say pad aya afa mame no ebia na so for de wo ye say so for obi timeje pad e de ya na kwa nkire de ya na ne ebia na so for so oji mojan to mo okuku di gumo wadi gum no asa we ya chance for hanky white egum no the hanky white na we na ni pet gu we yes chance ni bebre na akwasi eno ano no so for eno kwese unuanum bi asofofo no omoje eye ema pad ai moja wo asema okay minim mo hwe na se nyano kre intime no mi intime ni ho adanse so for say nyano kre do ka me akwasi once wo mu de on kan da kronfo bi ati no se nan kwa na me wi aye edi pe mu si na so wo so for die no ma so for bi anye pad nye condom e wo Ghana na se to ade akwasi pant na no mu wi awia won ne wi aso fo no o mo bon krofo pa wasi pant ya hata no ma me na be wia ti na se o ma me ma ye hata pant wo dem sa enu ti na me se me mpe sa na mani ti ne pe to kra me nhye bi me edu do je bi me de pant ya dai me me nhye bi ne bo no me nhye bi awasi me me nhye na be wi akọ me nhye pant ya dai akwasi me nhye pant ana apart of what you say o ma bon crofo pa surface na pad o de to na o ma be wi akọ say ma ne afa ho adwen ye yi ya na de ya to toilet ma flash ni a flash na ko ana say me de to hwa na pagya so tu ba na ka piece anu afa koi te hu sa na o koi na o ka cha mo spirit say papa you say de akuro ni o e ma na chi line no na mo divert no mo de aba pant tu party hata ya ne ko na say chi obi wa ka so a ya chi obi wa ka so so wo wi a o wi pants o de koi o say so for us machine na me femla nti say so for say da it is so for no moja awaje no le bo no chese moja ne papa asba okay ase de wo ya ka se me de bitia asofofo no say bi muji me de mi hu so fu bia woje eye okay kan Matthew 24 na Yesu na kan o ka say o say atread you for beba okay enti se bibi say esi na uhunu a e ma na nyo nwanwa okay de ade ba kwa me kan ma na ate ase nse e ya wo hwe yi wo na ne kasa yi mo sofo obi wo ha na o ye papa na o ka seti ya na ebe ha wa adwen ese ade bi o bi o mo bi din de ebe to ka achirim sisi a obia fa coat ente ma hu difference no okay ente o ka no hu se de obesi aka na e the problem bebro so o se de city no ente me se de o si ka no na nya me wanwa because e wo chiro nim e me yati ase se abonefo wu ente se wo ka abonefo no ansa ka papa fo no oh de o ya papa bia no obi nsa asema me ka me so me ya papa me ya papa mi bisa o say omo je eye pad no so fofo na ebi mu je pad no omo de yede e ho nde mi ntimi nkyere ana won tibi nkyere na de ntina metimi a kyere sesi a woti wei wakwaje wa ade a mede hu de ode koye na so fofo nso mu je condom no so na ampepa we a okan ya me nhie bi da na me hu bi da nti mede aside on ka no kra bi o ya sure me nka no kra na me na sa small kana aside de unti bi da na so hu bi da enti unti bi da atesem yemfa nka asem se wo nam no obi ase matese esimasi esi na wudi ekira wanhwe ya obaye de ni kwase enyi because obi betimi abeka ho nsem a kire me a ebi kura sa ade kudie no kura no nim enti de enti na wokote atesem na ade be ya asem yemfa atesem ya asem Sidmesi sofo say wonte sa asem ni bi da asofo omo eyi eye ema efense omo ankasa uno bi koda do bo wan say me no koda then of day no ofefa wase now de ko obo hu no de ankechi fa pepa na say obo hu ayi say o say sofo say ohun bi da awase sofo ti asi no no can say bible say atrofo di for beba ai de ba ne say na atrofo di for na bana so mu wo mu a onyi ni say niam be no mo ye o me nka say me nyi ni o no no pese obusa say
Uhu bi da. Minim di omo and I'm saying hu bi da. Me share bi so. Wo so ten so a won fa nya adwuma. David na me. E was so otimi di adwuma because once the Bible say atrofo adifo de beba de beba o ma ba so de. O so hu say o mo pepa no so o di adwuma. Mate. Na ko say me ya say lockdown ba ye na ya good sport. Na ka be sen ko ayi ha di mod ha. Ko fa so fofo egu wo pa twibia. Enu bia. Na mo na gas ye hyiam. Yes I mean. Tina just say trona de nyame kan na bam. Enti gidi se pa de na mo je. O me ka so o munyo na me se me hu bi da. Sa na me no wo ka. Me de o ka say hu bi da kra ho kra me no nya adwen. Un committee. Awen. Un ka so form committee ho. So much of Christians village no one count. So one count. Men kobi. Unko Christians village no. Na Christian council so. Men kobi. What's that Christian council? David. Na o me unko Christians village unko Christian council there. Na so for na nya me so no. Unyo ku bia. Menyoku. Ntina so for ntensem. Za. Enjine asofofo nyina muku a se sofo bia boni bia etwe na so no. Ono sofo no na wo so da un register ya na. My register. Mato nka kuo no. David. Nchomu committee an unko bi. Asofo for ho an odamfo. Oh, mo asofofo bebre. Chemu su bana nche odamfo. Mo asofofo bebre. Mo ba kudi. E vre ba kon software Eric. Ana wono hiti. Was on hiti. Oh. Who's that? Will be a horn more pen who has him. I didn't say over 10 days. You're going to just. I'm casting over Jai. Eric Boya. Eric. Nana question points. Every time I'm Chiana, do I? Oh, is that a friend? I was a are they? Who tell mine? Who tell mine? Who tell mine? I don't know what I can say. Yeah. Because what can you swear? Say, Okoda ho. Say, any deal by force or send a dear. Say, I'm pansu, so a boo, as a no ala. Oh no, no room, dear, or no room says, any dear. I know what. Oh, what says the any what room says you? Where do you want to say? I was even changing me. What do I say? What room says? Oh, mommy, room says. The guy can say, "Oh, room says." Oh, say, me manage man. Ajuma Bay. Oh, me tamu wajuma. Ajuma Bay. Oh, now once I call room says there's my management. Ajuma Bay. I bet you say hotel, so sabi young uncle Sumunya media. Madam, I'm in a Juma hotel. Not just only the quiet. There's only question. I say, Yamia, I'm in a meeting. Only so many committee. I mean, a committee may meeting. Oh, okay. Room says. Now, committee, we're meeting him. Na djuma so ani o meeting him. Oh, on the only meeting we ya no nya no onya igura. Onya igura ni. Igi ni dey. Unim igura. Dabi. Ensan igura. Igura. Eji eye big one and say medium no. Oh, papa onye small one dey na ensan kwa boka. Okay, to onye kese no. Onye kese na afa ntem. Okay. Oh. Eto onum ba ku ya afi enkomo no wotimi di. Oh, no dey. Otuko wasa. What talker? Etofi. My wedding. On the January wedding, or your wedding, so I can go. What's that? Ha! Oh no. As of for Mr. Amo, me too for. About you will be a way cocoa, our slim here or boss or that pamno. So dinner who fetchy, or look at woman. Pam, Pachamami, Mammy will tell me and Pacho coffee. Not Cassation. What is so? What go with that? The Pachamon go with that. Meko hotel, maybe a co program. No, could I? No, could I with it? Pacho on eager. David, Unum Sabia. On pensa. Me say kabidi Messi mo wale. I was saying about some pensa obano. Oba no so kakra. Oh, so boano. I know you there. I know you. Onui. So was unui. There. Na kwa no ye yi. Na no ye yi. Ye yi wi.
Nanu ya yiwi. So far so mpekasa. Ai, mpekasa. Ko so mom ti sa no. Ale. Fa so na. Sa. We. So for mpekasa. Ebi ti say ayi, so for ayi wo yamasama akwan su. Ono hu na why no gentle. Aso mpekasa. Na so set wonye no. Nya wonye no. Wa wonye. Ho. Ti me da me so for me ba so say na yo so mpekasa oboa. Me hu ti mpo dada. Papa, ni kure Nyankopɔ anim ni. Wasɔle a ogi mu gya de free ɛyɛ wasɔle ma ho yi. Atwitwima so kakra. Me twitwima so kakra nse menim kwan Nyankopɔ fa so a ɔkasa kyerɛ wo sɛ fagye ɛyɛ mu gya ne fa free ɛyɛ wasɔle ma no ho. So obi yare ɛda ɛyɛ yare mpa so a ɛwɔ sɛ sɛ wɔde ne mu gya ba anaasɛ ɔmo ho ɔde nko a. Se nipa no betimi aba asɔre nko ade a ɔso ɔde ba. Basa sada no ntimi mma de a. Ɛnde. Okay. Basa obetimi aba asɔre nko ade a ɔba ɔso ɔde ba. Me da me ho ba. Na se me da me ho ba se pawi a me bie me phone lines no e di atum ama wo so timi afre abisa eye odifo nkansa de wan kasa wo adwi mu so obebisa no. Na mmom no se ofre se pa bomoden se eye o TV no wo be lower no. Na o de phone no de twa so na na makasa afafo nim. Se ofre me ne se wo TV no esi so ne se mete se o kasa na wo TV na chi a mekata wo ma fa nipa fofo fi se minim se enipa enkofo madofo no mo a mo hwe me nanu me bebebe ne guso a o mo pese o mo enemy e kasa nti mesre wo ofre me a na o TV alowa o TV set no ni atwem komo nti me da mo ba me ba se pa eye me be isi Zagadat.